one papini su Sompa die Ema kefiapa Bite Cassia Bo Abra Ana Adwoa Yadam Asante Mantemko Kumase 93.1 Ayuko 100.9 Paris France Abochimemo Atan for Power Radio one so FB Woko Sompa 101.1 Accra de Anatakwa e one more for FB e honum Afenso kra no 106.1 no Aye Tachiman 98.9 Sunyanem Kranza 90.7 Afedo Maya 101.3 Decoder National Tuning Radio Yanatan Suyatem Aye Sompa FM Afe Facebook ni YouTube no Aye join you live Aye Sompa 106.5 Sompa 106.5 Adesmama Brown song Sa Lester complain meta na kase boya boa no sa no no mpem what bite dia no yate ababa sumonena ya kwani ye nuane mosrami wanoma ansansemu edi amejeso ayeme AKOSUA AGYEIWAA AKODIE BOATENG yansansam no asiai anna na wiase manzanyina ya o my Ghana yanso yaka ho bie ya yesi wanom se edo ada ya didi na fei ya de akaka ya hono sane enei wo hwemu pa no akomshani Muhammad waye no edeto honom ama enei ababa yansa na wama nchirima nyina nam so chitiru anna ye nuano musramifo no na anna wa Independence Square na nyasam ketoma ewo nkramantamu anya nkran ho woko asante bono epoye atoye atifido anafo wonmo nyina da ebi ekoso ma ye nuano mosramifo wonmo ekum anantwie ne mponche akase ya na nyasam ketoma na yenimse wo ye nuano mosramifo wo mo dwumade ne wonmo hyehyemu no edu sabre seya kosi se wombedi awie kura no ye tanhunu se nsuo toto ewo emiaya wodo eno na yate asante mantemu another day dia na AKOSUA no ensubrantam bi se ne yesibia gemu anya asem ketwa ma ato afiti awia na ma sese ya ye kasai ensuo no adaso eto yenkwa oma no so no ye ne ma ne boni a wotu yenkra efra santemantemu kodi nkomo yewra ya ne Sheikh Armiyawu Shaibu National Chief Imam PRO ebekasa bawa majoi Sompa FM na asantemantemu bokodie Aya boko yini anu muzremufo omompai bokesia anopai omode cross wonu metumi akase utumfo nyankopon ne ala daworoma wasum nsuo tia na etigu asantemantemu anya agorokra nsuo no shasia brebe sane already ama wo mokra wo manyi wo mani sane Accra ha de ne koso no akozi ameka se nsuo no shasia be se no mienu eba no me ensa so ntina se omutumi eye niema kakra de nenso sene yenya yenim so omode yenka omunya bompai ni wia nya aka ni nyina ye adeche ne nyankum ne moa eche ne ade no saa niema ni nyina wo hwe ebre ye nsuo gu mu ya enya de se omutumi eche de kwa wie de nenso metumi aka se mpempre de nsuo no ani aba fom kakra se omwa ompeso omoto aso che niema de a ombetumi aye no saa sene omamamre ne omamane etie no. Okay, nasa fiba sa no mienu de banwa no anu wonu senso na to boya kakra wo na wo ho wakasa wode wani duaduamu no sane ene asantemantamu na nke etimu senka duru sabrewe yi a won beku mponche ni nwan ni won sensuo to de na so ahunu bi se bi di bi na munsuo nim ya wo mokwa na AKOSUA di kan yena etiefu ase wona etie hot bite abrebia omudo mafidie to Sompa na umutie no sane wadi kaka no ewia no yebo apro
meka mpo se anopa no ena yefi ase se ye ba se ye nuanu mozamifo ye ntumi enyi wo mu mfirimu ye no omo a na wo man mu ye no omo a so na ye namfo ye no omo a na ye bibia o man kikiri kura no ye no omo a na ye bibia me sa yo sunti ena akwa da kase ye se ne ye nyina ni mu se edu sa da ya akuaku ahodo a omo Muslim communities ni na ebomodi koshia ndi so wo hwemu a eye Ghana Muslim Mission for Asia ewo Islamic Senior High ho ehwe se so omo besom sanso na se ufri ha na ukoma kan so ne nkwado a omo nso omu hia abo ne nkwado ewo yina no ye nuanom kramofu ewo yina hia afa nso ukoma nsimansi ahodo mu a mansi ahodo a wa santemantemu omu yina wo tifinam edu ho na wabo na dom kakra wo hwe mfonyini a etwagu wo Facebook ya na ese mia ye bibie no ebi nso ho a siga kwabre south ne north ne nkwado ewo yina no ebi koso ni yina ne se eju da kase ya omu yina hia na se oma bompai no mu asu afre ala se ebremu a oma ya kontekonko awie na ebremu nso a eye adeche se obekum moa na se moa no ombekum no omu sise mu na se omu beche atwa pete omu asabi omu nsemu nibie a omu ntumi ankubi nso no na se omu nsemu obi omu tumi ku a na se omu de akwa kom ne mema omu nanfo anampo so omu nkofo AKOSUA mamenka se Samu ya omu kum ne mpa ya omu bwe no enye se omu ba ma omu ankasa omu ho se Muslim community nemom eya na omu bo mpa ya omu bo bi mo man no emu timamufu nyinara enye se bi a omu a wo ya tramoni nko an ye bo mpa ya ma wo eno da nchen a omu moa no a omu kum no so moa no enye se omu nko an omu kum na so kum nko an a one na busuya ketewa bi na chese omu kum adie na se yakum na ntwe baako asantimantemu asa oba ha se ne enra kashia kire mu se obeduru ha enam sefa no depreciation minti eso tiatia ba fo munti no yedi ni nkomo wa abato ahodo omu kire mu se na ntwe ni nwan no mponche no ne bo atumi aba fom nti afidie meka se obia tumi nya kwanya eto ne so no de nti omu kum mu adie metumi aka se enyo omu abusua ne ketwa na je se omu kum bi ye nemom omo tents no omu nsam ene wonye kramoni kura no a wo ho a na wadanfo bi o kramoni no wafrew ne wa magenam ni nyina ka omo hyehyɛ ne ho ni nyina ka omo adoye na omo som no ho se ebremu die na kyese eno omu kum nampa na no da nkyɛn a sɛne wadi ka no ebra se adwumadie ekoso a ade baako a ye nsiwo mani so pa kɛseɛ eye mabuno afutuo ene asomdwie ena meka sa santimantemu Muslim communities ahodo omu hia so omo bo na omo som no asemba akopɛ no omo ka se asomdwie impempi no meka se afia ahodo a atwamu kɔ nyina no yenuanom Muslim fo eze omo ye bibi so omu hia bompa ya asemba akopɛ do omo no ya asomdwie sanse omu gidi akire omo se so oman asomdwie ni mu a school ye nko yentumi mpie yenko ye nyuma so ene so ya no ye de anyumre ya ye papa mu nya de se ye betumi aye ena afei so no se asomdwie ni oman mu a oman no ehwete emu dom hwete ena afei awuwo nso ba mu sanse emi asomdwie eno da nchen a AKOSUA obi sabibi debia na ye na fasi na menkosunyane enkodi enkomomra tewai. Okay, inti sani ye kan ni nyina ne sa santimantemu se ubeduru ha dwumadie no omo ye ma ne ya akono meka se mu akum no dodo na tumi kum ye sanse na ne bo abafom omadi ma na ye se ena nyankopon ne Allah abomodin so ato egu omo mpaye so enu di adanse pefe se mpaye no a anopan omo tigina so omo bo no ampa Allah aso ama na ya akono mo ayadase ene wamane yebo abusua wei ayebo wabedu na yene kasa ye no yenkoi na yenkodi nkomo emfanfri sunya no wapambo ewa homa no so wapambo madwe ye mo mini aba sunya no te sei sunya boko ala daro ma sunya boko mo woni wamanfo ne di nkomo no sei na ekwa nkasa boye nkomo mini aba me da se ene so de awia na edi kan de amanbo no ba ye no eye yenuanu muzamifo ene na ye daso nko a
omodi di powder omodi bo afore amanipa acheche ne ma amadofo na awia ne di nkomo no wie no chief imam say ya was central mosque awusunyane manya no wo ha ne pese me ne di nkomo sa di mpefo so nyuma eda woni wura no itimanya chief imam aji baba Said Mahmoud wo ha yes yehu ni enti a ene dey dason nkoma muzamifo Alaji, Emma Wapa by the Sompa 106.5 Accra. Yeah. Another day, that's from Kuma Museum. If you know, you be DNT, it's order in terms of Mudi. So, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Micha Atipo Ninara, Mangungun Nara, and the Anumre, Islam Sumya Yankupon and Kuranimum and a Dimaya. Gia Dipia, a baby, and Shako Army, the Bakache and Nahinya. And she answered Chiawamu, Edi Adiha, Yelena Abraham, and Namsu, and a Zaka Sapa Shay. Now, Yelena Abraham, na Oya, not for the body, a Najuman Kasankasa, of Okodie. In a cold bone, and say, been one say, what you go for the answer is an Abraham, a Brebiara, was here, Aho, Adiani, Empo, APA, a here, sciences of Benyo, who will be a or Tumu, no affair, Namaviji. When and Abraham, you might know G. Nina eye chasifo enwo ndi Abraham epaso ekanse sempo se eye na Nyankopon obi a onwo ya okeba se Nyankopon man bakura no a enhane se wodi ni ba ni ba fodie ama Nyankopon ndi asamu ya okan no asa agro no na akọkọye boshe Enti etabi Abraham daho ena Yankopon sonu dae. Abraham oka kirem se unya bakura na how se wodi ni beba afode ama otumpo Yankopon. Enti Abraham bra o sorfu sa dae no mu. O pese obedi sa boshe no so. Nti Abraham Sabrina Wanyani Ba, according to Islam, Ishmael, na Abraham, Okodie Bancheri, in KODIE Nkomo, said the Mangu would die muni. And he never said, Middle Bedi Sadmano, Oko Kuran Mua Wakachera and said, Salama Barada Ma'ahu Sa'ya, Yabnaya. إني أرى المنام أن أذبحك فانظر ماذا ترى. Tasibra akorano onanti anasebia odubra akora edini jiyi ani mani yeyi ena Abraham kachire ni pese manyane daye mu se mediwabo afore ama otuponya na mi bisawo se Sada yesu pese mi di hujuma na sai na uhunu ana sai na ufa sasa mu ndiye Ishmael kachire Abraham se ya abad if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin ndapa Nyanyangupo asha o se ye biara no me ma hu kwan se o di Sompa Sansem Menya abuterfo amaw na ma ya suti amaw na odunya bo afode ama otumfo Nyankopon Bibra omun ina ko benkro musa no na wote papa no oboni yire amanie akora ide si man papa no gra mo ni yire na amanie no si be ni den awarfo amudo mu nti oba na amanie oba nso ji pele se Nyankopon na sifa ye ba na di sa adwuma no a
the more coin and my wedding desire man and your body. It is Abraham Okofa the panel, the chairwoman, you are being something and young and young to see. On any panel called Bia or say, what in a photo say, sick kind of a year trying to no way you can try me. If you are there for an to a penny say, Obecha Akorai mini. For ye, as you can try, and my order to try at the foot for me. Mexican to my Kama, and as you can know a where's the Oja? Sompa FM. The young born to me, music and crackers. Now, all seeming and a 2 million a senior minute winning as a same minka. Abraham try anti emu. Otu boy young born a smart gibra. Now the joining every heavy moon. Abraham Abraham say. Onji joining, non for joining back for ye. Na onja kodano. Na enye some daho eman chimba. It is also idi adiha. Ye na Abraham kwa faso ema sa some be some daho enye. Nti eba sa no. Na kubon si yen sa ni ye we akrem na yen some daho aman chimba. Enuni ye hunu enei. See, every Abraham now want to so develop ene Yegusua edi sajima necessary Abraham Abraham and you did Adha Noa and just no Yo, chief medakana zongo so many free a chill bay. I would say Nemchie Ujain Lady Aponchi. Ena obia mantam no na yentime mfa nkenere da mozami from the dimoni obetimi akọche oyobi anase ebia wansani dia fiwura menso ni hu bia sa dia tie wo aboa poten ayede ni bisa da konkon ya na ni am se mi kasa mi se yedi ogan enna bai ebe man Yansan kwe na ye ne ofofro nsunkudi nkomo kwabe madroy ambe sumini ala mo kwabe na program ntemo tesai amini aba mino akase sia mino kasane die ensuo no asase a egugu nkakra ano enye dindie na so be kase to nkakra ewo kufobia ene ne monte eso na meye sabia mino akase esi be no 9 ayeti hu egu amonte eso na yehwe ese ne ahobo etisabiri ya ade asa na pesala night enye nim se dusabi ya ene emoso kase pa ekoso no ye de ne adudum pa na meka se no kreni amamfa ye kado aye ready emfa wo sempo no enso egugu no wo se amate ne emmabawa ene nemo abibina no edije tonkwa omo eje no enye fedi agoro ebi so ho no ma wo mu abo se esembia be betwam na eye no mo be gbami fo mu gumna ne eye anyom so edi tintim wo ma enye fedi agoro na minu ka se mamu wo ko foribia zongo na zongo no no kre nyam se zongo de na pepe for atenaye na minu ka se be bia na ubedu no nyame bebre ho no ma ubedu na ke se o ma ye aduane kwa esi ho no ma se utwamu na okondo ese upese udibia ombeti bia ma no watimi adi enam na pese orenso a enam toto ekoso join no no nyese bia mo eton mo nton wani okondo na udu ho na se ubisa panyufon kwa dia kakra dia de bepa wonu mu no ya de ombetimi atwa bi edi amamo na eye bebia dia hodo a edu na jo ye boso ni titi wo okofobia ene ne potem no se me di kan edi tudwa anopadre mu na adwa bremu no enye fedi agoro ene miamia wo bebre ati se te sa 2 prep okwada this ba okolume okọ eye 205 ene emia wo ye nyina ni mo okofobia ne mo se ho eta eboso no so a epanyufo asate akwa pam no kakai omo bie eton ato no ma enyum ekoso tititima omo nyina aye krado etwen tempo no ade ebesana empo no emabun ene eye ye no mo zamifo mo pia honta kwajo mo ni no omo timi aye ne sa pepepe na ade ba ko a ene de no okofobia ene ne mo se so ti be police for abaso de se
and now Akokoye a die, you know, Mozambique for them of us, you know, Bambo Muslim, some sort of a cat, and I hear a campaign, I could see what the can say, police visibility, sir, and Pono on a number, Tiswa, Smaka be phantom, now what's your police for? When your police for a woman, so police can always say, partner the chum, at the echo, and in a police want to tell me, say, that bring up a young Mozambique for them of us, that bring out soon for Bonnet for bring a whole area a cracket, no promote a chronology. Among ma or young visibility so at back of form, said by a this year, Jomonino, Uncle Yasan, or Chirino, a whole entity and say, it's no Cassani, the PM for the animal. Then was a me from a crado, I'm no Cassia, young part of one from your Christophono, Omina a carbomo, na and animal, my Piama to suffer Jomoni, na a year of my fashion, na a bed, or Mutini Edashas, no middle Cassani dear. It's not a say Gugu cry, yes, and Mr. Samaka and Terminal. About me about from now, I'm for such as here, at me a P. Aqua and Monting so. More Kwabi, Mayano was say na young call for and Encodim Comani and Pambo Elcasa and a humana drop ye. Or Pambo Aquaba no Manugua, some so more cana a catchy film. And no credit. You know about not chief imam saying tears that way. You are the Yedina to say. Chief Imam, the best time of our be at the Sompa. Chief Imam, and not yet a conquer ye, Israel for Mudino. Dear Sampana, or country is a me, Punina, sorry, Nina. No, the only country of the Yampa Asidam or Tumpon Kupong, to say Yabiana and Yanisa. The Enora Kran, we are to regain. I am Pumwa, and so and then the person and would go. And the young saying, Yampasidana, name Modina, Namuko Anya, to be shares and so many sense. And then I'm returning the visit, will be our papa and Atlantino, Sibio, Betting, Unya Batabasa, Unya, Unitro, Uniconsa, Umbakamai, Unmukoki, Sibio, Umboko. So what the Quran and Tintuan dia, and Yadia obey Adia only. Or my including or more Sidio or Munanti Nantaya. Na Mabru Ancients Subani, Quran, Nipa, Sidio, Nojo, or Kanakre, Unya, Unya Comfort, as a Abrabopa and of Sana Quran, Intino, in a young Quran named Pomboya. Chief Imam that if you need about Baba say Mahmoud, on a no original Chief Imam na, or then I know you say Matudiana, what to Mozambique for say, or Mosha, or so no more bra. Not as a Pambo, one of the ensure no one Gugu. There be a the ensure and Gugu. My own phone senior no say I was your way or Pambo. Yaman Bonnie or two and Crayfish Yan and your turning cano. Young Quaman so near a shake. Armia Shaibu, National Chief Imam Customer for Kodie and Como. Sheikh Barakari Sala. Barakade. Na Apomu dear. Yahuya Yamian. You. I said, ready and I am saying you almost me for your mother's from Kokra. Ya mu dear Yata say, Yamua Yatimu say, a bit more Mamukum Koko. And now so the Anwaka and Chenia, maybe an announcement the Muang. The correct, won't say, unfortunately, you know, ya Chivia, the semi back when you know, na you go a fashion. Okay. The Mamma, we need the Nabako Sam Abraham, Comshenia, Yampon Estonica, yes, unfunded by Ismail, of a for there. Na Obama so GG I can who Serenka Obekum the Banon de Abba for the Copo and the Abua Baya Obeji is smiling one. And then Santi and Abaya or Sumadia, the income before a Fubia no a kaka sa or some emunukre. Yeah, Abraham and then a dino. Ano ana ye afibiano na ye nti ye kuma bono na ye de kan ya Abraham ye
we ni dia wo mu a enti no so nko edem no okay na I don't know yo na shek ana ye wo se abra mo bo dwadata no e won kan mo temu no mampanye ye rojon dromani mahama ba ho ansam a wode tu dwa na kakra mabisa wo ama wayi ano no ebi na fa haja mo kono ho no wo kyerɛ sɛ nyame yɛ adom na sɛ afofra ebesi mu no kɔba sɛ sidi no gyina na so a hard fee no wɔn bɛkyɛ so ade amamo ɛna biem anso wɔn mo hware mu sɛ wɔn de bill bi bɛkɔ mmarahyɛ badwafie na afei holidays no monya baako aka ho saa ansɛm yi mogye ne sɛ nnuano mo samifo na ɛyɛ ni gsm ɛsɛ ɛyɛ anobo a ɔbɔɔyɛ ɛna ɔpɛ sɛ ɔde dwuma nti edi kan kora no ɛde nase na ɛde ma no ɛti sɛ haji ya yɛkɔ no ɛnyamisom na emu sika asubia no duru yie nti no afi bia ne yɛkɔ a na yɛsɛ sika no kɔ soro na dollar kɔ soro ɛnam sɛ tete bia na sika ohia a wobɛkɔ mɛkɔ no na ɛso aye nti sɛ ɔbamɔden no na wate so ama yɛn deɛ a sɛnea ɛbɛyɛ a asomfo no bɛyɛ kwan yɛtumi akɔde a na ɛyɛ asɛmpapa de ma yɛn na ɛwɔ sɛ yɛda no ase ɛno asɛ yɛde ne mpayɛ ɛbɛta n'akyi sɛnea dollar na yɛtumi asom no yɛbɛsom yɛ saa yɛbɛsom saa no sɛnea ɛnwane na ɛnkɔ soro a ɛde ɔhaw biara no ɛde ɛbɛbrɛ yɛn ɛtoɔ so biam so no yɛafahyɛ no ɛyɛ de ɛkɔ nnamiɛnsa titiri paa no saa ido ada yɛyɛ no wɔn sɛ first day no yɛkɔm aboa no the following day no ɛna yɛpɛ mbere ne yɛakyekyɛ ɛnam ne yɛde ma ebusuafoɔ ayɔnkofoɔ ne ehiafoɔ nti no ne ehia ɛda baako a ɛbɛka ho a ɛbɛboa yɛn nti wɔn ehia no yɛde to ɔmampanin anim ɛma ɔno nso ɛbɔ anohoba sɛ ɔbɛhwɛ kwan a ɔde bɛyɛ adwuma nti yɛsrɛ nyame sɛ yɛde kɔ parliament a parliament soro ɛbɛgye atom na ɛbɛyɛ mmoa ɛde ama yɛn nyinaa na sɛ ɛna no akora no a mɔkom aboa no nyɛ na moreɛ ɛnɛ ɛhu sɛ afakyɛ no ɛde nnea mmiɛnsa nti first day no deɛ yɛkum aboa no a na yɛdi kan asiesie ho na ɛda ɛtoa so no ɛna yɛnyɛ kwan na yɛkyekyɛ ɛde ama ebusuafoɔ ne adeɛ nyaa no na obiara ɛyɛ bi so na ɔda hwɛ ne hawfa yo na mampanyene kasa no na de baako a wɔkan yɛ a ɛyɛ meda menim saa yɛnua no mosramifoɔ kɔba no saa no wayɛ na mutumi bɔ mpayɛ ɛma no nso yɛ ana wɔkasa yɛmmɔ mpayɛ ɛma ɛmiayɛ awodoɔ nkronkro awodoɔ yɛ bi te sɛ bɔko yɛ wɔ basabasa yɛ asie ɛwɔ hɔ mo no na wanka ne baabi ase yɛnua no mosramifoɔ ɛnɛ mo mpayɛ sonko a mobɔ yɛ aseɛ ɛna wɔkan yɛ sɛ yɛmmɔ mpayɛ ɛma bɔko ma bɔko asomdwie mmra saa asɛm yi sheik moka ne sɛ yi na ehia asɛm de ma yɛn paa ohwɛ Ghana nyame adome asomdwe nanso wotie bɔkɔ nea ɛkɔ so a na ɛyɛ ɔkaseɛ ɛde oyine ɔhaw atetire ɛde abɛ nipa bebree ɛwɔ saa mpɔtɛ mu nipa kunkum nyinaa no ɛma Ghana yɛdi bere a ɛte sɛ ɛyɛ ɔman asomdwe ɛtintim wɔm no ɛma saa adeɛ no ɛnkɔ yɛ mfa ma yɛn nti no ɛyɛ adeɛ a ehia yɛn paa ɛna wohwɛ wiase afa no nyinaa no a yɛpɛ asomdwe no na wotie nea ɛkɔ so ɛma no bi so a ebi ne Gaza ebi ne Sudan ebi ne Ukraine na ɔka bɔkɔ deɛ ka ho no wɔnyia ehia ma sɛ yɛbɛsrɛ Yankopɔn ɔno a Yankopɔn asomdwe sunsum no ɛbɛ nipa akoma na wɔ aboa yɛn ɛma yɛsɛ ɔtan ne pɛsɛm kunya ɛyɛ ɛde ɔhaw ɛde paapaa mu ɛde ba Ghana ɛne ewiase baabi no ɛyɛ ade a ehia paa sɛ yɛde nyamesom ne ɔdɔ ɛbɛbɔ mpayɛ na yɛbɔ mpayɛ so na saa ɔhɔ nyaro na efu ɛde ama yɛn ɛfɛ sɛ yɛsom Nyankopɔn no na yɛde nipa ho ɛdɔ ɛde atekyire na sɛ ɛte wiase ma na sɛ baabi a ɔbɛkɔ bia ne ntawantawa na ɛko na ekunkum nipa deɛ no na nyamesom so na anyɛ mfa so amfa ama yɛn nti ɛnokorɛ na mefani kaeɛ no yɛbɛde hɔ adwuma yɛbɛkɔ so a yɛbɔ mpayɛ sɛnea Ghana ha yɛnya asomdwe no bɛba baabiara
yo ashak ye jawa mo kokora na wasem tia wana sanse yesi anigye moroso ewie kire ekokofo hawo bebre no aba yetimi hu se modi awie ya chase akwakwa ye anigye so de ama mabunu no ebewie kire no na bimo ekwakwa nam so akotwi moto ni ade aba be hawo my Ghana yasumdue ye twato okora no wadaroma wasem tia wana sai eno de afutuo na medema mina no kuma mbebunu no ahweye enigye mmoroso etimi de nipa ko ahaw mu na tetimu na ye som no ne de yakopon asomdwe na esom nti nesa o jiweni a ne fede wodi moto na o de tata behwe ade fo a o munye nkramfo na nso o mo de enigye apa ho a o pese o mu hu ne ayeye no na o yesa no na wa ammoa na wa anye oman ba papa nti no futuo e wodi de mo pa na de ma nkramfo mbebu no se waye ho basabasa o fa moto o de taxi mu waye ho fi o tringi aya pasa na wo de nanam ha adwini no we hia no emmoa yen ye pese kramo ne bia no ba ya oman ba pa na wa boa ema ya man so akone nim akokan we eni afutu akakra me de ma wo Sheikh barka sala barka kade edasi awsawai aya Sheikh Armiyahu Shaibu ana yeneno akasa yeno National Chief Imam kasamafo ana yetese wode afutu atudwa no wachose mampanyana samu a waka no wonma som se atwetwe na womu no sababu yie pa sekoba se eye adwuma ewo magana emu a no nsia no aboshe ne nso Celesta compliment na dawurma ana yetana se yede kasebo emu hwam na abajentere hankrofo maman so ebabasom awonya ntwi wosia no watwi sentam ayaya toothpaste and a brush o wobetimi arenam na wa fili gwanza wa kasa won atowo a ayaya toothpaste wo kwa dwama so ba bia won saba kabi sane ye shek kan ye no na sa nyana kura na nam ne ye bawe ene won makunu nyame yadma wo kina ye renam enjanumre wo so twitwiri wo se na wo twitwiri riye eyi yifini nkeka wa bia firi wo sim koba no sa no a adechia wonum ne da wo yopo aduane to wonum a wotumi di enam wo mo de baba wotumi re ema hoto ayaya toothpaste and a brush ero ne de ye adwuma Accra kuma se ye nkrobata ne bi wo benya bi no watu 0501 61 9588 0501 61 9588 kuma senso for 0501 390338 na awmeka hit patch ni anne ya de tare ahene ya de tare ye yati ye kwon ye nsa menstrual cramps no a ha ma no eno ane awmeka hit patch o waso wote ya na de tare de nya no se wodware emu asemu anu no ebedwo se fom wonte yaw ne biem eje se wakwa adwuma wabrasa no na sa akwa fofida wakwa ye ho bi wo monten so no wunya awmeka hit patch na wo de atare ebedwo se form je se ebedo sa de betime menta ne kwasi ada so no na wapom de no asanso ababiem kuma se Accra Cape Coast Eastern Takrade pharmacy shops awodo nyina mu won sabaka bi wo pendodo matun so afre 0599 802 297 0599 802 297 ya general so ya dan hotel ya ba yo de aka no ebeto aso abusianfo na chese no nsia kase bono ene yede to hot bite no so ede amamo ewo Sompa 106.5 FM Accra na ensemu a yede eba no ano odin ne dimu akoti ni bi ene se omampani John Dramani Mahama ede atudwa ene dwumade sunku akoso se haja kwantu kronkron eye ebo no a wo mutua na nyame ya dum afie besi mu de won beti so na wo haja kwantu kronkron ene muslimida ya ekoso ene imu no ena chief imam ede afutuo ede amankramofo nyina se sabre ya ye wo mu die dede yo ewo nkran wo muntu wo hofo sara so ena futuo akwama emabunu no se wo mu a wo mu de wo ho ehye enuobone enum no wo mu nyai
Pania wano esi abaya mu ewo afija kwabre south wasi wabai no hu se niema bi koso a wodna no betum sese de hufri Ghana etu kwan akomoroko a enya de se wo behia visa bia biom eho amanebo ewo kaseboi emu na num ho na Ghana Registered and Nurses and Midwives Association won so ya te atua wan ya te no National Labour Commission won to na atiam abusuan ensem no doso yebeko amanone ne akohwe nkomobo ahodo nso a efri ehonomo eba na yesi nkonya sei no na chese akenkanfo no ye miensa Adwoa Asare Asana enumere masesa midin ena afei OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH ya kubu ena afei AKOSUA AGYEIWAA KODIE BOATENG Aisha afei Aisha bemudie na yede kasia bono etwa so ede amamo omampani John Dramani Mahama ede atu Ghana fo nyina ni tichu eni Muslim community no se haja kwantu konkron ya afibia etai ekoso no nyame ya domo a afifofro 2026 ya yebekom no womo ebehwe no womo ate ebo no eso amana bafom se sidi no ahoden ekoso ejina mu a wose woni mpanifo ahodo bi a wo Saudi wombe didi nkomo eni nyumaku ahodo mo kabie wom no ma se first no won bete so kra no wo mo mpese wo mko akwantu konkron no bi no wo matimi akọ enadwumadie sunkon ya ekoso ewo enkra hanom Independence Square na chese Idil Adha celebrations no mampani edisa ensemi kotudwa wose wahunu ensunsuaso se de ano asifa ye den ma wo mo mutu kwan afi emudie ne sanse first no kra no nanko wo mo hwese nko wo betimi ateso kakra enso niam ahodo bi a na ebro wo ma hoden so eba mu nti ena wo entimi anye bibia amfanfa ho nso afie besimu ne de enye den a won bete so. On the matter of Hajj, I'm deeply aware of the financial burden it has placed on many Muslim families. This year, despite efforts, the costs remained high even though we cut it. But I want to assure you that we're working closely with the relevant agencies and our Saudi counterparts. And if Allah accepts our supplications and the CD continues to show the recent strength that it has shown, I'm optimistic that next year we'll see a very significant drop in the Hajj fare. Indeed, if the Muslims who went this year were going at this time, the Hajj fare will be something like 45,000 cedis. Enwachi ena omampani enso se wo kai Ghana fo se sa brei eye adoye bre enti se bibi wo nsemu a no watene wonsa amade woni bi enso anya bi. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said there is no day on which Allah frees more people from the fire than on the day of Arafat. We thank Allah for granting safe travel to all Ghanaian pilgrims this year. And we pray that their Hajj will be accepted and their prayers will be fulfilled. Eid al-Adha is not only about the physical act of sacrifice, it is also about compassion, sharing, and community. Those who have had the means to sacrifice an animal must remember that the meat must be divided. One portion goes to your family, one portion goes to your friends and neighbors, and one portion goes to the poor. Ene ya yekoti esesie yi eye omampani His Excellency John Dramani Mahama. Na ewo muslimifo eda ya woni di ne ewiase afa na nyina obepie mu ewo nkrama mu hase ya. Eno nso gusu ya ekoso ewo nkran nanso bese bosumi etwa mu de to so edu emienu. Ena nkran na nanoma trankonya won ye se homo afahye ya eba no ntino one day esono anasa tabono e de ato dede yo esoo eno nam so ama chief imam Sheikh Osman Nuhu Sharabutu wode atodwa e kire se sene dede yo yabra e won kran mamu anasa nkran asase so no uye muslimini na se wote nkran asase so a eye bisa amra na so sanse wani so a asem ne beto nipa wono eye kasamafo e de ma Sheikh Osman Nuhu Sharabutu eye Sheikh Armiyao Shaibu wano ene jina chief imam nemu ede nsem wetuja. He begins by extending his warmest felicitations to you particularly and to your government, and indeed my extension to all Muslims across the world on the occasion of the 2025 Eid al-Adha celebration. The first point of his reflection, the issue of promotion of peace and social cohesion, to respect the traditions of the owners of this land, the people, the Ga and the traditional authority, and to contribute to social
harmony and peace. The Chief Imam calls on all of us here to observe and respect the ban on drumming and noise making. Thus calling on all chiefs here respectfully to respect this observance so that when drums are being beaten behind you, you can restrain those who are doing so we can promote social cohesion and peace and harmony in our community. Eni ayati ye Sheikh Armiyau Shaibu wano kasa mafo edema Chief Imam ankasa Sheikh Osman Nuhu Sharabutu na wo wie kura no no so niwura asensem bi dia ma no se wo ye oman Ghana mu nipa na se wuntua eto wuntua enye enu nti se wo pese unya mpuntu enwuma ene ne mapapa ewo wo mpotam a eye atuato. For every responsible Ghanaian embarking upon any commercial activity must make it a point that we pay our taxes. He says that our failure to pay our taxes impoverishes us and makes us go a-begging with cap in hand, and when we are given, other values are imposed on us even though it doesn't go with our cultural traditions. Sheikh Armiyau Shaibu wano ekasa edema Chief Imam Sheikh Osman Sharabutu and watch us at 2 year. Ora Nelson ayaba wano aya abaka chipanyini ewo ahafo no South East mansini mu wasantemante mu na wono so adiato mebono no anim akyerem so wobasere se anai ya akwakwa ye dasonko adiama ye nuano muslimifo no wo mo hwe se wono suni wo mo ban wo mabrabo ebesa sa de konsani Muhammad wo ye no sabe pepe no wo se ade France sansanom ensa no woden ya ewie kira esei ni padua esei wo kra enubone ya ne mabura to wo mo agumu no wo se bre na duru so sasa kwa bana senu no muslimi fo hunu se yedi edo ada na yede kai afode konkura yewura Abraham bebo yede a ene na mu yenso yenhwe se en wo betimi ate na boa ama alaba yenso yetimi anyemu akonya edi kwa se mo do hihye nyama bia mu a ebe se Ghana ana ebe se omudachi bi se enubone no wo hwe emadu yebiriba mo do mo hye enubone no ebe fi bia ba efe red bi tramo ene de kakaka ho me se omu nya se bia twiri yede nti se ye Islam ni o mabu se ye Christo ni o se ye timamu ni o tuwupi because o mara ya chiche no de ya de ebi di yebe ko ja mabu no nti se ko ba se mabu no ma papa na the Ghana da child asay Natural sa Ghana da chi asay we ya banka chapanyini ya wo ahafo ano South East mansini mu asante mantamu Ora Nelson ayaba na nwachiri no ana municipal chief imam Alhaji Abdul Aziz wono so Accra etwaso esei obia wonum anubwani wono asambia ni ha wontiminka obitimesha asambia sino okasa no wa kasa wa ho se we nya no we so no emfa no kosi papa bia mu je basere omuntu ho ntiro mo basere aban se sumbo man fala no ko ho tere baya obasi ho kwan na yankora no mu ensai so nya obinima omo esai yankora no omo na omo ton sa dro no aban chichi omo nti omo aso aban chichi omo na wantwe wormo so municipal chief imam Alhaji Abdul Aziz Ramadan na safutuo yi de woka wunwie da sanse bi so akọ de ama emabunu a wo mo gomu anyanya no ene ne mpotemu ewo emfifi mantam no emu na gomu anyanya no chief ya woda zongo community no ano Sariki Alhaji Giwa wono so na ekasai wo so ba gomu anyanya no ne mpotemu o mabunu no enobonne de wo mo dimu ntintimai pa ya enye asem kuma no wo se wo mo de wo mo ka aso obi ampese wo betie nti we de MC yo potem ho mrache bedwani wo ho no mo ne aban wo mo fo ma no ntumu bie na mabunu no wo mo twe ho emfiri nema bi a etesa ho mbranti na ketisia na wo de wo ho achihye ndruboni mu no bibi ti se red bibi ti se tramo ene wi o mu no ene isa amutum no no mapu ena mi fada ma kwenje na mi de tufu de won bo modi na wo yi wo hu film na sabi tafrache bebi a yenye dunu won so mbro ha no won pa hu na sabi o mobusanfo no wo nya wo hu faso na se wo du wo brabo ina ye
insanum enu edrubonia ense womba po be wonu krapo no still no asan ofie titiri nyanya no man me nyanya ni ba omoye megusafo me kire won se ndrubonu no doso nyanya no na namu enemy yebetu am police faba na ya kikire biara na mu rekochi unia rekochi wofa sabi dema na chede resource say man Sariki AGYEIWAA wono ena ye gomuanye nyano zongo chief ena yete se wode ensem etu dwa no enu achi nyanyano police station officer chief inspector prophet Kenya wono so ede kakra etu aso. Our brothers, peace, how to maintain peace in the community. We know we have a lot of criminals among them, and one of our core mandate is to protect life and property. So I'll use this opportunity to pray with you people so that we know there are criminals among us, but we feel reluctant to identify them or to report their activities to the police. I'll use this opportunity to pray with you. If such people are within you in the community, let us know them so that we can take action. Sompa FM. Entian wachem no wachese mabru no dodo no omunim wo mo ho wonimpa se sumasia no obenti wo ye nobody ho adwuma enso so obeka ka ho asama kire police for ensida wose sa de nya de ebo akra gomua nyanya no police station officer chief inspector prophet Kenya ene yeteni nken abanka chepani ya wo afidwa kwabere south eye maame Patricia Pearl Ankra wose wobaye nansa pei wahunu ade bi na sa wanka ho asem a no aye mambofo esanse wahunu se akwan sabi akwanfo ne akwanbone a ewo afidwa kwabere south no eka ho bi na mpuntu aba wonsa ne yadwonso aba akokọ eno nti wono se enne dadua ya eye idil ada ya wamo di sa fan anase ye fan di ahye nuanu muslimifo animonyamu yi wobetoto di asra wa manfo se ne di kan womo nya dwobre no enka wakomanto wanyam afe won hyan no won twini kakrakra won potam ho no won to won bo ene kakrakra yebedu kakrakra wokwa akuduru na emom wono sa ban kra chepene nya dia wobeda ana wobetena so wobeye nu obetumi bia aboa ama afidwa kwabere south won so sebe akwampa no wanya bi Kesia me wapa ene se yakwan enye eno ne the main challenge amehu na minim se nya mebeboa ye nya mebeboa na nsuo toye nsuo bubu nkofo wo akwan ni nyina anye etwetwa fa akwan so gates mu esisi nti mesere se nya mebehu ya mobo sabe ya omampanyi de drip machine sabana yeba pa nilante vandapoy edi animu a wase obeboa ya ma drip machines na ye adwuma minim se echina duo ekonyina ye beti asifam baabi akwan ni nya bia ye start atwa so baabi agata mu asisi bia ye nyina ye kabo maye na menkwa mentimi nye enti is a communal labor ye nyina ye nkambom so wu se meti asifam na me ya wo so be so me mu ye nyina ye nya wo so ani nipa ye nya ma na nya fefe eni ayeti ye eya bankra chipeni ya ogina mu ewo afidwa kwabere south maame Pearl Ankra na wowie ye pe ena municipal chief imam ya no so ewo potam ho Osman Abdul Rahman wono so de kakra to so no chese sabre we die eya asumdwe enu nti uye muslimini a prasumdwe ebra wo bi be kan wo so wutumi hye wo ho so na akase mesia abotra emze bibia ne obesi akiri na momo no nipa ne kan na akase da bia so mesima ho ode sene no ewasa mensu metu aka asumdwe am nti yan pa ye ne se ye be kase bia boko na nya boko na nya Ghana nyina na nya emu a yekoto eba afodie boko bisa no bo na nzo bra na ho ya asumdwe no sa eho no wo munso probadi bebre fi hoba ndi na ma kosto no ewo fo ndi ebeka sa infectia ne eboa ndi empire ne se nyame wo masumdwe emra eni ayeti ye municipal chief imam ya wo afidwa kwabere south opani Osman Abdul Rahman Yakusoda ajina yenuanu muslimi for one more time and one more edianimu na abra sebu kwa maka senfimfi mantamu Alhaji Yakubu Biden wano ana ya district chief imam ya wohonum wode ato aban wani mo se yedidi na so yedidi wi abaka se basan so akwa adwuma ya kan ya kan se na enwuma ni o man Ghana mu enti amamabunu pinu ade wo mo ho
akwakwo wura no bɔne mu ene nneɛma bɔne a ansɛm fata ya wɔsɛ aban no hwɛ no otutu sa wɔsɛ wɔbɛsrɛ Ghana aban paa ene wo konkrofo maman so a wɔn ma hyɛda atwa sika bɔtene de ato hɔ ya enkoda wɔn wiwie school wɔn mo anya seskan mu kyɛfa na so man Ghana no afa ne yɛwi akora ne yaba benante nam so ntina ban no roi no obɛbi adwuma a omie sɛ ne bɛ na Ghana fo so yɛ ho ebetumi atɔye Adwoa Asare Obrempong kase dem patema meboni nye adwuma ye nti etoto so manpayin da ontwere mo hweye e wo schools Islam schools na de oyemudi e lack car ahia boss about dem from bako na nkungwa na azi riya yebi afi ekudwa ha so ne so yenya access e mwaye ma no Okodie ayankodo ma no bo ye bosabi achicha mode dugwa da hwe wo ma wo do tumpu astem ina yet to see one, yes, there. I'm a mebon, Juma, Jobia, go to my share, da, how are you in? Over 2 months, Abwa, how you to the Okutu, and Kama, Abia, Nazi, I over to my Abaya factory be. What are you go Nazi, what I seminar, about Mebon, Juma. I was your way. Aya district chief imam, Yawa Brasebu, Kwamanka say, Alhaji Yakubu Biden. Na yen free afashe no ensemsem no emue na yen hye amane foforo se si ade abeto dwase wo free Ghana etukwa komoroko anya ade abehia visa bia esi visa bia ni ho we no eye so afo hye amane ni dwumedie ensem so Samuel Okudieto Ablakwa ene de sansemi etudwa wosinhyiamudie bi akoso e wa amamienu no ntemu amantiase nyina ye adwuma sede beya ebetimi abo akobadie ententem na afi ahohare eso enchiemu a wode bae no wosisese no wo pesa oye onkrata ne ade otimi ko online no wakwa akoye donhwiri aduonu nan na chese dakro per 24 hours na bibia asorte nya afi na akwa akogina embassy ya booki appointment aba beko yesi nipa we ni ho e da kona brada sei no wakosa light tententen wosisese ade sa niema no enya dia ebi ewo hobiem. The foreign minister of the Republic of Ghana, and I want to express my appreciation to my brother, the Honorable Minister for Transport of Morocco. Yesterday at the foreign ministry we reached an agreement where Ghanaian visitors to Morocco will no longer require visas. They just have to go online and they'll get authorization within 24 hours. So this is going to really boost, trade, tourism, and people-to-people engagements. We are also working together on a number of road projects to connect the north and the west. We discussed that. Ene ya yekoti esesia yi eye Samuel Okudieto Ablakwa wono ene yesoafo a wo hye amononi dwumedie so. Na ye to ansem ne so na afie de ye akire mu ewo ensanfufuro mu na gya ye nyina ye kan ho abom na yatimi abo ama benkum ni fa nyina so atimi akoyi a enanum ho ena anasefo ye wo Ghana ha se wan kire se sabi mpreduasa aban eni woni di kotoma me hoto agro bia wanje tumu a enye ye kura esan se aban no wonu ahu se wonu ma ya mobo enu nti ni opeso oye wo no sa enu nti sa na be ya de a won di wona de nyina begu from adwuma nya de a we bekobie na wen ka se we nkowe kura na ye partial strike enti no age se emergency cases ena wonu mo a ewo hodeda no ene wen behwe won enso kura na emergency cases ni mpo no na obi akọ ye de oxygen si ne slow da taxi OPD obi ani ho a doctor for obre pa eno nam so mpo amos wo for here apomden sam so nya for kwabena minta kando edna no tumbi kire se anasefo ne nkwa adwuma no man Ghana nim emfasode ye wa anasefo so ya wonu mo a won ye wan service nyina rotational anasefo no wen nyina so de won ho gi mu bi eno nam so ama National Labour Commission enso ba mu aka kire wo mo se wo mo nkwa adusua so anase wo mo nkwa adwuma wo mo nkwa boa ama adwuma no ntimi nkwa nkan wo ma mfui kura eno nam so ma ansa na nura ekọ na wiye ye mpo de edim se nura ne mpo na wiye da sa na we de first track court woni akọkọto akọji interlocutory injunction e de akọkọto wan so kire se wo mu ni tumi wo mu ni locus se wo mo ko strike bia won ti atua eno nti we ye nurse ni na se wo se mo mpanifo se mo nti atua nti wuti a enne ne kire ya asan kwa adwuma National Labour Commission kire se wo a court asem a waka wan ni suo no court no ebe twon da awre
Abusaya toa ansam no aso na ababada jasa Ghana National Ambulance Service woman kwabata ewa ankramantamu ambulance awodro modidi dwuma no ayema akomako aduana mienu pe enkran kakraka nyina ambulance 42 ana womode aye adwuma ewo ma Ghana emu na anamso ama head of dispatch at ma Ghana National Ambulance Service Greater Accra Obapa Joyce Avazunu wano anansamtrofo adinkomo anwochose emu aya na so makonim edruma bia na wo hunu nipa kopoti a wo mgoka masam amfanchere no sansa sa ambulance ma akoma aduanan mienu yi sa kwaba sa ni nyina sa bio wo de ayafo ekọ na emergency bisi wo baabia na no mu asam no akwa ebibia ho ekwan ya wo mbafa so no mbekọ no masanso baba behwesa ne emergency no emu nsansam asitie na asami baye won maka na so ensiaga enti abia wo nam sompa ye fidika sie so ka na Ghana aban asotia ambulance ma akoma aduanan mienu a eno ewo nkramantam no wo mbehwe na wo mudi bia ka ho. Yeah, I'm managing because with the 42 ambulances, most of them will be on cases. So when the case comes and it's not an RTA, maybe if it's into a hospital referral, and the patient can wait, that one we will let them wait. But the moment we make a dispatch, we try to remain calm. That's when there's critical emergency, those ones we are going to use them. Critical emergencies like RTA, sudden collapse, building collapse and those things. I was returning Kai Area Ghana National Ambulance Service, head of dispatch at the Greater Accra, Obapa Joyce Avazunu. Kwadubofo Sonko Atinaye Office of the Special Prosecutor Mwasem ena making Owura Kisie Jaben ena edano odi atu dwase Ghana ha ye ka edwumakuo ya womu di dwuma efa proye dream die kankan ho yo madwuma womu ye no edimu efini kekawa bia eni ho a eye Office of the Special Prosecutor wose enye se wo bode ho safo hene anase wo kanfo ne ho nanso eyade ye no kura nipa dodo no anim wose wo hwe adwumakuo bi etese shraj eni yoko a womu so ye adwuma de nanso womu ni tumi se so womu ye hwehwemu bi no womu nya danse ni bibia kura da ho no mpefa womu ni tumi se wombebo kwadu nanso ono natena ne de wo mu otumi pa so wo hunu bibia wo mu di nipa no ebekwa ko gina emra no anim wo de nsem we nyina etudwa ene ewo enkran ha na eye West Africa Regional Anti-Corruption Policy Dialogue ena na ekoso ene wo de sa ensemi etudwa wo si iyoko ya tena ye baako a amanyosem bia enta akire se bia nipa ya bo ni din esuwesi ane wo benten wo ye NDC ni nti ne NDC fo ne de na akohye ho ana wo ye MPP ni nti ne MPP fo ne de na akohye ho wo se sa ne ma no enya dia bibisa wo honom ena hwe nyumaku ahodo mienu no amaka ho aseme ye shraj ne iyokofo no a iyokofo kra de wo se wo mo de ye wo mo de wo mo bo mo ho mode kakra so niema bebre wo honom a esi wo mo ho kwan a entimi ma wo mo entu proye ene kankan ase se de wo kire nsem no mu yentie. The OSP model represents our best bet in tackling corruption, and upon this architecture, it is a unique and never before seen remedy designed as a cure of the inadequacies of the traditional methods we had previously adopted, which are characterized by the lack of real legal and enforcement powers and independence of action, as the model retains total control over the initiation of the conduct of investigations and the institution of criminal proceedings. Then again, the model affords political neutrality and non-selectiveness in the fight against corruption. For the first time in our history, the OSP model forcefully carries the fight against corruption not only in the province of public officers and public life, but also among politically exposed persons and persons in the private sector. The model is not without its shortcomings, as is suffered by every human construct. Yet we have a golden opportunity to, once again, retool and reshape it to fit our purposes during the current exercise of constitutional review. On this score, it must be borne in mind that the fight against corruption is multifaceted. Ora Kisi Ejaben eye Special Prosecutor. Na ye to ansam na so ne de ni akyeremu ewo ensamfufuro mu a. Pani a wono ehwe akyere se kwankyerefo ewo kokoboda no Dr. Randy Abi. Na wo kyere se wo ba ye ya mpanifo kra age ne tumu na obefa abanya ne tena so ewo kokobodo ho no. Wono na wanim se ka da ho ye kitwa bi nanso afa no se kokobodo ho eye kanko a enti se bia koko rose bi na se ye meye na wo bokoko bodfo so bo a nya no a
Sans one oba ya be se bosumi kwa bosumi mienu ne bosumi miensa so ani no. Owa ne ade samankrata abre no. Owa je se nya kwa to de a na ya ne oba bedanka. No wakeke ni mabomu hunu se oba ya no hu se 33 billion Ghana cedis eno ne ka da koko board ne so okeka bomu a be se 400 million US choppable dollars. Eno nti se what ni say se wanka ama Ghana fo hunu na hunu kata asese pre kankan ni dwunim dia e course so e won potable wo ba bi ono ginai ansa na wo ba no a President has spoken about it. The finance minister has spoken about it. I mean, the last time I checked, that debt was close to 33 billion. I have to redo it now because the dollar component might go down. The dollar components that are payable in cedis might go down as a result of the performance of the cedi or the strength of the cedi. So we would have to look at that. But that is the situation. We owe agrochemical suppliers over $400 million. And anytime we mention the cocoa rose 21 billion, people assume that the 21 billion is part of the about 33 billion. No, it is not. It is only 4.4 billion, which are certificates raised and sitting at our cash office. So about 33 billion we're talking about. The component of cocoa is just 4.4 billion, which are certificates, work executed and certificates presented for payment. So it's only 4.4 billion of the cocoa that is part of the about 33 billion. Abusia eni ayati ye Dr. Randy Abe enu echese ka da koko board no esuna ka ti ahonwi Onimonyafo Joseph Nipe Bukari wano ayasofo ya wahwe wama Ghana ya kwantempo ho ensem so wapanyipa nya kwanya ne nsemtrofo akasa achechemu ehawa wamo nam watamaport ho sane ahokyere pinu a wonmo afam wo na ano na panyipa na baba kyeresa no kwasem ewoso wose bribire kyera Ghana se enei no excavators a Ghana ban ase wabrawa makwan ema bi mfiri nkrofo amaman so ma no wose pani kohwe temaport wanyasem keto ma ase ya bo presa nkrofo mfamra ama dan da nyina no excavators makomako ahanu 200 excavators nko a ana da biada wono saka temaport ho wase we aba ye how kese na challenge dia ma wo mo se wo betumi asia no kwan ewom se Ghana ban abrade na so mafo binum de wo ma yo madwene se dia ban ne ka no enye no enumbeti. We, the Ministry of Transport, in our support to the fight against illegal mining that we all know to be galamsey, we are putting in place this ban or this prohibition of importation of excavators into our country. If you pay a visit to the Tamaport, you will see an invasion of excavators in that port, and we receive over 200 excavators on daily basis into our port. And for 3 weeks today, when I visited the port and asked for a halt in clearing of excavators, we have had over 1,200 plus excavators in the Tama port. I was your warrior so for your show, my Ghana. Ya kwa nchempo wa nsanso Onimonyafo Joseph Nipe Bukari na nakokrom wono ana wababa chosa enei reporter wodo no ntie bia wanmonsa aka atrosa ebi ade excavators ni bi afaposo ama besa mpem miensa 3000 ana womode nam so ade bo ma Ghana mu a eno so akwakoyo hawo kase. And our intel said that on the high seas we have close to 3,000 excavators coming in, and this is a disturbing and worrying situation. We can only stop this illegal mining if we look at the importation of excavators. And so it is on this basis that we have put a ban. But if you come and you are a registered mining company or a contractor, and we are convinced that you need excavators to engage in your activities, then you can access a permit. But if you are not in that category, we advise that you do not attempt, because we would either confiscate it or will not allow it to be cleared in our port. I was your way on Onimonyafo Joseph Nipe Bukari. Wano area so for ya wabo magane mua. Washare ya kwantempo ho ensem so. Ene Tamale Circuit Court eko asetina penyina wotene dwam eye his ana asoba yere ayumwini na nsemu a wade tu dwa no wo se abrantie bi a ye frɛ no Ibrahim Baako Alasan
abrantie no etu anamo bia na emfa kwan mu kura wo businessman nti ye kasa de wo mama no non custodial sentence na sa sentence ya ye kan wo mbetwe na so de nso wo nkonkoda afiase na businessman ya ye kana semi echiremu ese o nam kwa bone so ya wo de inline pump bi akɔhye Ghana Water company limited wo mo pipelines ahodo bi a chese wo ma ensuo ho kura kwa atwe wo sakasaka empotem honom na enam saa yesunti no wo hunu se dwuma abrantie no edi wo empotem hono enya de ebeboa kra no mokɔbɔ mpenifo amane a wo mo ebeso ne pachi enti ene ye de ne kopie mu wo court no ena his ana chese owura no wo businessman de nso wo hye ne family na busua se de sifatie no wo ka se wo mo mana kwakoda afiase a ya de ebe ha dwene pa sanse wo kita enkola nketenkete ya de wo so wo mukura di afe baako ani busumi nsia enti wo mo ka so wo nkonkoda afiase pa de a ebe ha dwene enti wo mo atwa sika amano se wo ntua ya 3600 Ghana cedis afe wo mama na de nsa ase enkrata ase se afe baako eda yanumi enya de obetu na mo bia nasem ebesan akwakoda empenifo animu biem ena afe yese alasan yere Mohammed Hadija se wono so asem ni si ya Ghana Water adwumayefo no ekọ honom no ena maami twi na no se twapia ene wodi wo mo atemo pa enya asem kuma enti ne yire no so wo mama na sign bond no bi se wo beda subampa adi na dwumadie no nyina ekọ na wiye wo court ho no mentifi do mantam no emu Ghana Water Company Limited de wo ye manager ya woda no eye Steven Ameye woni nsemtwofo kasai today Ghana pronounce and we have told Ibrahim was given a non-custodial sentence for reaching the inline points with 320 units. I understand 130 units is organized. That means the court has fined him 3,700. I'm still giving him 12 months good behavior. Website a bond that won these 12 months good behavior. Now the wife who was insulting and assaulting our staff for doing their lawful work was also causing the open court. So we got the company, we are very happy and want to inform the people of Tamale that we shall not rest on our oars. We shall go around checking for all the connections and people who see inline points. So we are only pleading them to stop those acts. Because when we were apprehended by our team, so now the state to process it for court. And the police have turned to help us. Ora Steven Ameye ono ene Northern Regional Manager Emma Ghana Water Company Limited. Ugusu ya utie Sompa kase we no eyania Leicester Company Limited na dawro ma wode Yas toothpaste ene the toothbrush no wode abeso yasene eno nti kase ni ebofa ya affiliate ahodo ni nyina we wiase afa na nyina no ene na ugusu awutie na odofo tie anwumre ya atwusen se wo be choose ya na Yas toothpaste ene ne brush no eno ne betimi aboa wo sanse no etimi kwachiri ekoyi nkonkomini ni na achire ho ni nyina pie afe nkomi a age wo se na aboso no eyi ni nyina pie e ma ho timi to pa eno ye Yas toothpaste ene ne brush afe eboa e ma enkabone ye wanum no eyi ni nyina afiri ho ye wo charcoal white no wo ho ene ye wo herbal no enso e wo ne ye wo white ne nankasa eno so ebi wo ho nti nia ebaboa obi ara na nia wo pe bi ara wan hwe yie se ne yete no o ma de aya ede afa brodom edi me pacho ya afa to baby pa anya sa ba na ma di bro edi ni nyina eye Yas toothpaste ene ne brush eno ene betimi aboa pa me pacho tie ba bia market yo supermarket yo table sofo we nyina ton bi eno nti eya no wa pe bi atop na be bia atimi ayo fine wo a wo pedodo atu aton ya no wa frɛ 0501 619 588 and afi 0501 390 338 na afi one empani abo eho enkomo ahomka hit patch no ne yehwe ba bia eye oya se ba bia oya wo de no ane se wo de nsuo ba wo ho ebia na wo de adwade no ebia na adwade no won se da mpene papa eno nti wo de ne abetimi aya ne se wo de hohoro ho na fi bia wo bia mfiri ho na afi ahomka hit patch no wa wai ne sa etese plaster na wo de afam ho no no baby ya oya no ebebo se ku na fe eyi ya obia ewo so no na eyi afiri ho ema se wubu nsa na se ote ya ewo ya se ho sa no a odi atibi na fa fam ho sa afi ebebo kama wo nse wo na eho adwu se boko na ho ato ye fe no ahomka hit patch ebo adwuma pa pharmacy herbal shop bia mu no ubenya bia to mesrewo se wo pedodo na watu aton ana bia na wo penkyiremu a eya afre
0599 802 297 and afei 0248 509 003 and 0536 645 334 na fe one empani abo ehon komo we no madawro menti anwure ye oba bitia ye ntwa ye hu simamra ye ba kase na eto aso KWAKU, minim se wa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehonsa Penno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom will then it's not on, but the does got as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e was painted zebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fo medo edura no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwimesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wo hwasa mesi ayefita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wo se fe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoy munde dinam se menya foreign call hello papa what do be a new se me free London eko US na no kra wo kura fra me bo mamania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi eko bo sempene mo de woton wadanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na woduru US won so manfo bo ndin sa na papa US hakura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba adanse ho niam dia obia se na ko jejesi company limited na matese wo bi de pokesie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensam a ene obi en foforo yawo ba ko obu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu wato cement iron rods banding wires and Adwoa plywood and just said about dance wo te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wo du kuka mu a wo de kodwa free
Accra we KWASU depo ene pokrasi de no kra to nchen ya wasa wo bu Akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwisu Accra road famesa opposite Alhaji Selia ampaba meboshen Tano so Breman and a Manfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hey, brand new. No, I didn't tell us the friend of Ahumeka hit patch. So what's young? I won't baby. Now they are Taraso. And they say, what be Nadu Bra? What's the pain? And yet, sister and I ask the arena or the Hono into the patch on area. Sister J. Ahumeka hit patch. I tell you, I ask. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra. And you must be really power. After construction, yeah, not me back and me neck pain. I have a pa. And no, mamma, the papa, and you could see arthritis, anybody pains. And you must say, Ahumeka hit patch. Hey, bra, Ahumeka hit patch. I had my power. The feeling hit to be a bra Mediterranean. I feel pretty, I will be more. Please not to me cry. I try to so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. Use you Ahumeka hit patch. What the herbs and oil. That's a ginger and cinnamon. And I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma Drug Accra, Palace Pharmacy, Accra, Buekwa Pharmacy, Takrad, Knock Chemist, Takrad, and Malarigo Pharmacy, Tamale. The BFL 0599 802297. FDA, Ajidodin Kratuatu. Sompa Kasiebo. Aji babia. Eya no kura aji babia wo internet ne so babia free Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, babia dem live. Ewo ho enu nti se wo babia na wa share link no. Babia wo hwe ye different bia share link ne ma yen pa. Na fa comment to ne. O comment bi e beba ye be kenkan ni nyina e de amount. Ye nto ansem ne so na fe enkran ha ya ye monwura mu ewo Ablekuma Central Mestre Kropon no emu. Pani ya wono edamansi no ano eyo no yanfo frank nkansa. Wo se wo ba ye wo hunu se enkran aye fia ya no no important de e yedutwam. Eno nti ade bia e fe no decongestion exercise. Wo de ba important ho na no kredi nyame anim se wonu guso ya wo mode entoto ye amane ma nyina timi akonkan ewo mu se be kan krofo wo a ebe kan no hunu se eyo man no ni yie mu eno ntia. So what happens to people is that we are doing sports fights. So some have, they knew they can do it. They only thought that we were joking, so they were not ready for it. They were testing us to see. But some are actually placed their ties as well as we are testing. So those ones we are giving them sports fights. And then the other ones we move them to our office and they clean them for penalties. And we are also looking at the enforcement of law. Abusia eni ayeti ye eye abankra chepani ya wo Ablekuma Central Mestre no emu odumenyanfo Frank Nkansa. Awusoya toa ansam no aso na wachire nipa nine bi de woma kogina danso man circuit court ama ene wabo won mokwadu se wom nam kwate kwan so awia kokko boto ibi awodo ya ne bo no asom 1 million Ghana cedis a ebra Ghana kokko board anyintumu ananka wom di edwane na enipa nine ya wachire wom no aye Kofi Boaten set kwabena baafo Joseph Yakubu anafe amponsa Paul wamo anu nipa nine ya watcher se kokko botono makomako 350 ahasa aduonum na one mo sasaye edigu cargo trucks bi mu a nanka womo di edwane na de one mo ye no se womo de bode agugu so
enti wonam na ohia wo mu a wadwembere ose bi agya bode bi no mo de nam wo se kokoo pa ye nya asem ketewa ma ena nipa nan won ma hyehye ne boto makomako 350 ena mo de bode asehye ni mu ena wo mo de nam yanka wo mo di edwane aka wo bi ama posifo kokoso won mo pachi ema asem ne won ma tena so ye kasa yi no koto no ahyase wa ma won mo bel na abrantia ne din ne kofi boate no ne bel ya omode ma no sika ya wotwade ato ne tiri so no koto ne kirem se nipa miensa ena wonfa won mo mra no wakina bi ya reno ne yehunu a sa ni pa miensan ya pa na kira kwan de afri won mo ho nam so nti sika ne bo no asom 500,000 Ghana cedis ena won mo twade ato no so se nipa miensa no wo se won mo japade etimi duru sa sika botene no afei won mo san so akirem se kwaba no se wanya na wo mo ababa ye kokwasa samu a emra no ne won mo bedi sam yesa na efata Yakubu Joseph ane amponsa po no eno so wo mienu yama won mo bele bia 100,000 Ghana cedis eno so nipa miensa eno wasa wo mo de wo mo ba na wo ba begina wo kina bi ye hwe won mo a ye hwe won mo nche de afiri wasa mu ba ko so aye nipa waye adwuma awa abam na se waje bosom ya katua eno ane ade a ekoto no ahwe kira kwan na enai won masanso ahwe ni mu se wose wo mde wo Ghana card asanso ba court registry ho se ne ba ya eno no beka won mu bill terms no ho na aboa ma hye no akoyi na danso man circuit court no akwasechena no ana judge Halima El Alawa Abdul Basit wada sansam wanyina atudwa ya wo kire se wo mama won mu bill die na mmom won se koba se won bill conditions no won antumi ameti nko ade a won ba rasamra no ene wo mo ebedie se wokobu no epueye mantam no emu a junior high school ya edi kan ba ye ewo nkranza eye nkranza MAA junior high school na headmaster ya woda school no ano eye Emmanuel ya wafina wode atudwa se aban free senior high school hihye ya omampani John Dramani Mahama ne ndisi aban se wo mo ba behye mu kena na wo ma yensa kire kakra bi ewo mu no wo sese betimi akonkan a agise wo mo de Old Student Association ya mpempi ne yetai etete wo mo ma wie school no de da no wo mu ku ahodo no esese wo de eba san hihye nim netimi boa ne nti a wo kasa ene sesa associations no uko schools ahodo no a bebre no ebi wo ho no mo a school adan ankola ne timu kura no enhye da nya papa enkonwa ni ho akade e ma school ade kire no etimi ekonkan no ya na eho akwa ye den edi ama wo musika eho akwa atwe ennuane ankola ebedi ntuno association no student ni bi wo ho no mo a ebi wo mu nsem ya wo mbetimi aboa ama eniema akoye di ama schools ahodo yi wode nsem we nyina eto so mpaka se animu abra na school no edi wo mu 50th anniversary ena Emmanuel ya wafina echirechire ni nsemu yehuni se eho wonfa so pa na beboa schools no se aban ne mpani for etwo mani ebehwe Old Students Association ade marvelous institutions a beboa pa oba ne nkransa mamu school amedalo sisi aye nkransa MAGHS anase OJSEC na mu ya na ye pa ye 50 years anniversary eho entuma ye boy ho dawru from 1978 edibesi 2025 we se we ye gus pa mponi ye ntuma nyo mu nyina mu beye wotwe na ye nyai aya ka ye ho abom se Old Students Association kakra ba ye hwe aboade omde Wei headmaster ya oda Nkranza MAA Junior High School ano Emmanuel ya wafina enwachi opanyini ya womoto nsa edefre no Domakura Sohene na nadabrechi okatachie mafo no no so oye nipa baako a eba humasua wakwadare mu yie pa wose aban emra meboy na womuntimi nhwe sasa Old student na nanom no wombetimi afa kwan bi so no wo so ayemmoa ede ama schools ahodo no ene adwuma die we no se die mi hono no die me kasa ne me boka ye nyina ne se ye wo aban school na ye wo private schools na hwe private schools ne ye nhihye bia ne ye sononko ukọ ani kane awo but aban school ne ye gya ne sa aban ti no bibia eye obi ye ne ope me fa akwanya we so na maka Old students every school hey say omon kam mom ana say Old students e wo ba bia ne say yen kam mom na ye hu stake eni ekotie ye eye Domakura Sohene nana dabrechi okatachie mafo ya to ansam ne so na mom ye twabo sompo ne akọ abrochimemu Australia na 4 years ago assembly ye Australia
na tesanka waba efua Sutherland Park na nkwada womo edi agro anase okọ abetifi Stone Age Park na nkwada ewo ho edi agro ya na ewo niema hudo bebre bi trampoline bouncy castle ena ebi niema hudo bebre na we 2021 Australia dey American na ye bouncy castle ena nkwada yi womugumu a womudi agro saa na obi hunu ne efiri soro bete bayire homam ama bayire ama kese fato so saa na eno nam so ema enkwada ema akoma ese ensia wonu moto ananom ewo ensia do eye akwansia edesi ye ema emumiensa kra de oni prepra trufo bia na enya asem kuma kra enam so ema woni pa na wono ehwe ho no aya friend say Rosemond Gambo enya Gambo sachacha Gambo ni bia eye Gambo na wo mo che no ede ne kokoto enne ena koto atena asem no so koto tena asem no so no wotre se maame no onfa ne honkodi esan se ade a esi ye emfie nan a etwamu no na enya ne mfom wenya ni a wahye da ye bo apayo ema asem bi ehye da si ye na emom na ye wie mu nsachira ye niema bi na na anko ye ye no wona aso ye hwan wotwum ne betene ye pe nya de abetimi asi ano enu nti se koba ne saa na ni pensia fa emu hwere won kwa na me ensan so prepare ya ye bo ne kwa adu atwene da awira enye yie enu nti wonfa ne ho nkodi enu nam so ema ma mi pm crowd na adwamu eye Robert Webster wano ena je sasem wo nyina tu ma maami ni lawyer ya e friend say Betan Frack wase saadie we ya ba die e ya dansi trodo e kire say ne client no nya de sasem wo si ye no na onim ho hwe wie aha ena busia bra me yakwan eme ade anwumre no nsi akase no nia Leicester Company Limited adawroma wode ya toothpaste ana ne brush e de abaso yasene na ni nyina mu no ahomka hit patch anonso ebo ne chidom bupiafo ya ononso bo aye no yede ne nyina esi enansem a yede beso wanwumre no na poso ebie ane se afutuo ede akọ ede ama Ghana muslimifo nyina se womo yedede a womo nkai setitru pa na nkran de eso no yede atoso Omampani John Dramani Muhammad yatudwa se afufufuro ye besim no haja kwantu konkra won bekono ehu sika ebeba fom Ghana National Ambulance Service wano so abamani ya se wo banka mantemu a ambulance ya twuma makomako aduana mienu esanso ena ukopiemu ewo ensafufuro mu a yesi akwan sabe akwanfu ene akwanbone ewo afidjo kwa abre south pa eka hunu bie ena mpuntuo entime nkoso wo hoyi Otuafo Shamano ni dwumadie so dia tudwa sesesi a ufri Ghana eko Morocco a wohia visa na amonane nsem mu no maami bi a wono yesi enam ne nsa so ama nipa bi ahwere won kwa koto kire se saade enu esi ye no na nya ne mfom enu nti wonfa ne ho nkodi wonu mu eso yasene Leicester Company Limited na dawroma wade ne toothbrush no ene paste no yaze de no wade be so yasene ena fe ahomka hit patch nanso na nyo no kwa ene yenya aduane papa de ya na ye Hajia special local foods yono na dawroma ene ma ya aduane papa wo ahonam dodo bia na ya na akọ endpoint homeopathic clinic na fe akọ ja ya hwane ya resa na bibia atimi akonkan pa wo wie pe construction na wo kwaye no eya make sure say nipa wo kwa na adwuma no akoto na niema afri na nakwadwo Jesse Company Limited efri edansie ahyase edikosi na wieye eho na abenya ne doso puo mu wo wie pe oto asentri no a etwetwe ho no siatika eno no wode ne ho agim eya afo ne kirem ewo 21st clinic na fe yam wa pa demom se wo 21st clinic na se eya yafunkro na ehawa ye frɛ aduro bi Haxa mixture ye frɛ ne se eya all satanfo eno ene betimi ede atu ase na bibia anso atimi akonkan na bibia atimi aye fine pa Awosua wani nyimako awodo a wamodom aso yasene ama asonfo basa ebotena se bakenkan semi AKOSUA AGYEIWAA Okodie BOATENG Aishatu mene Adwoa Asare Asana enafe OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH ya kubu nemom o message kakra ya eba e wo Facebook no ma yenkenkan ne taw emfa emawo Pedro wa Madina Cruz wase wo hwe live e wo Indianapolis Kumasi tano so Kasman Johnson baby a Morgan to pork no ehwa eno wo hwe live edi free ama Jessica Jovina wase wo hwe live e wa Samanka so OBREMPONG-NANA Yakubu I greet you I take madam ana ne kunsu wadi free kojo krom wase happy Eid
to all Muslim for mo wamajo so pa sanso ena we so dia ba we say happy birthday and come from Hannah Mate, CEO of Hans Crystal Events. Was in Yankopon wonom wo shiraw na wanya okese ema adom ene ehunmu papa emra wo so Sompa FM.